deliver sham wood nsuwa hard quality. Na metal no and a 3-in-1 a series reception for everything including conference tables and chairs. I saw them kunya papa a few set of furniture. Open quality paya and fear the name Bunan Bosoda for more. Koke Asensu Limited. We won't come special ya would tell Mufran or Pakusi and Umrakura. What she and now Hona Babia and Yawia. A chance and massage. And me free panamico pebiato. Now winning baby your tongue bookshelves and so. Oh, bookshelves. K Asensu Limited Kroya, a Tony Nebi. They are the files. Any glass, a shamusi hall for fair. Any more potty no a cycle, adabraka, who for cares and limited ya. Now we'll call Iran Clinic and the connection Zongo Junction, Flamingo Road. For 0244 568014. I go kill you with enjoyment. Besine nipa pinu ano mo ntimi yeye ase na wo bia nso ntimi nti ase da kwesi se wo do ho bekọ akọbọ South Brumrua Bank akane no na medi apreapre wo kwanya mefa so na medi misika besie na menya ho faso daache kosi so odofo bi kire me South Brumrua Bank medi me ho kọ share o mo share sa no mo tonim enne se na misika mu atretra medi mfaso puduyi entimi nu ebranu ni ese onso betimi do ho abebata sika bia soronkun esanse South Brumrua Bank de wa dane ne ho asorobo a wo fa ne nyonko akotokro nka soro da wo to shares ni bia wo nso aba be kasika kura bia yi ho na se dodo a wo beto no na be kire mfaso a wo benya ne mfaso bia nso a bank ni benya no nso ka ho bi sika kura bia yi nyio enti nso tumrika na nso fa ho be bobusua bi entwen no anka se mehunu yanka esanse from nti wo da nti wo ti ho anu apete fa bia kosie ba bi se de be ya daachi wo benya so mfaso na ba bi sa wo hwehwe no eni South Brumrua Bank enti ye de ye bie ya proma mo bia abusua asempetia enti eni sika kra bia mpanifo eni nkomo e was 050-158-4895 ana 050-158-4890 ana say 050-163-3188. Now what to say? Adama West African for asa Kenya won hu bio. E de trivo edura ekuma ate akate koko ntontom ene mo ahodo a edi koko nya na se koko abre kuafo. Me nua jai adanse akoko akuafo di for trivo ho nya agro. Kuafo nyina e bo se kire se trivo kumwa mo ne sa e ma koko no ho tono na asan asodoso. Enti amma koko akuafo botom ayede. Na nika sam ne se yemfa trivo bebre. Kakra bi wo de atwa 10 miles. Nefa go moto buru no mu na fele nefa bo koko no bosome bia trivo kum koko muamu no se kum nkosua nyina na eye adwuma basahare so se dobo trivo woni hawo ewo koko mu kra guys say koko board for ahwehwem age atum se trivo eye do papa ye de kum koko muamu nyina so obi pe bi ato a onko agrochemical shop bia e ben no nchen na so pe no dodo atu aton so a onfre Adama West African for ewo 0544 343532 and a 0544-348821 and a 0544-325030. So pesa wenijia tia hinkai FM. So penijini kasi ya papa hinkai FM. Don't touch you, darling, leave it right there. Leave it on 93.3 FM. Tia Hinkai FM. Best in the East. Achama Oabo. Tia Hinkai FM. Tia Hinkai FM. Tia Hinkai FM. Ghana adisiye. Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba ahinkai 93.3 FM. Ghana adisiye. Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba ahinkai 93.3 FM. Ghana adisiye. Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba ahinkai 93.3 FM. Ahinkai FM. Ahinkai FM. Pare mi semeja Yehowa Abako sumu ya mefu biara Yehowa titi Yankopon Abraham Yankopon Ono me Esumu da Senya tibiano Mekie Esumu Yehowa Amen. Pare mi semeja Yehowa Abako sumu ya mefu
Ghana Adisiye, Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ache, Ediba Ahinkai 93.3 FM. Ghana Adisiye, Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ache, Ediba Ahinkai 93.3 FM. Ghana Adisiye, Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ache, Ediba Ahinkai 93.3 FM. Ahinkai FM. Onya komonye mframa aye na bofo nti sana mframa ebo nyina abofo nem ewade ma na abofo nkokom okoma se wiye di bi hye bebi a mframa ebo embo wura ho koyi wade ama amen bisa afro ko mose jese mose onkwa na oso tinya mne okwani odi fie ha yensu ya betie nyamene osisa kokete yakopon isi afronse omo pesa opeto no mu hu la so sa eje se ni sama me fa omu kan na omu nyini okay omu hia me osana me ko no mu hia omu nja distance awo me ko no awo me o kire wo osimo gban kra ntwem ho no beba ezi afu ni ko ko chem ya ko pon omu ya na mframa na mframa na ebolo na asase woso kwa no je yiniti o mi si mose de pa chao papa we ye tu hia no wa ko na ko hia no anabra obe ko fie no obe ifunu be ho no oja bi bedi wanim oja bi bedi wanim oja bi bedi wanim Ghana Adisiye, Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ache, Ediba Ahinkai 93.3 FM. Ghana Adisiye, Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ache, Ediba Ahinkai 93.3 FM. Ghana Adisiye, Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ache, Ediba Ahinkai 93.3 FM. Ghana Adisiye, Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ache, Ediba Ahinkai 93.3 FM.
to Jesus now. Come ye broken hearted. Come to Jesus now. Ye who test of the righteousness. Come to Jesus now. He's the bread of life, the living water. Come to Jesus now. He's the bread of life, the living water. Come to Jesus now. Ready? Missy, yes, we are about that. Missy, yes, we are about that. Misso piano, Betty below. Misso piano, Bono. Ahinka FM. Ghana Adisiye. Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ate. Ediba Ahinka 93.3 FM. Ghana Adisiye. Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ate. Ediba Ahinka 93.3 FM. Missy, yes, you are about that. Missy, yes, you are about that. Now listen, come ye broken hearted, come to Jesus now. Now see, please come. Come ye thirsty one, come to Jesus now. Come ye broken hearted, come to Jesus now. Come ye thirst after righteousness, come to Jesus now. He's the bread of life, the living water. Come to Jesus now. Jesus is the bread of life and a living water. The living water. Come. And I don't pray, say, Uncle Pono. Yes. On no amade papa bi atimi no mienu. And it's baby I will be an one when you say Radia Madi Patson. Hey, on where Radin pay. And I the papa bi atimi no pay. Memory visa and ya water. June was so many there tosu edu. Yet I saw our fair pim you junu bakuemu. Hey, so chile so said yara. Asa for radio dear conca cranka crano. Mrs. Sanyankupon or the Erakwa Kudru. And it's yan when ya botre. When ya GD where Radimu say. Say on Timin Shawa. Ankawama the papa Anchon. And then so yasana baby me about to some kasi and so kind of sending song. Say Jumedi and Maakye live on Ahinka 93.3 FM. Yes, I am live. And we're in social media handles in into bet me joining or honor the wagon shed your guho. You're back in kind of come at the amount. And then so and some be no an SCC atna say ye de nyina de bram ye bedi nkomo aba beto dwa se Ghana ban say ye nyina ye be kan ya hu say ye di kan abobobbo mpane bi eno ne vaccine na ye di abobobbo ye ho mpane kojo yesu ye banze na ye friend no Sputnik ABC V and ne keka ho na sa Sputnik vaccines yawo dada no eno na ababe to just say na wasenka ban ne ton $10 and I buy ne kokoto no $19 ho nsema ye bebre aropa ye be ne adi mu nkomo de amamo sanso so na ababe to just say Pramantamu Ekwe almost a fro more conscience citizens
for Development and as a Citizens for Development. Ewe pueman temu no moche se enche womo de eye oye kire kese be hyehyɛ so adan a ɔse sɛ ɔba Ghana na wo pe kwan fon kwan tantan ne headquarters ye pueman temu ɛne nti ɔmo so ɛbetu ɔho agumonte so aye oye kire de akire mpanyimfo aka kire ɔmo sɛ pueman temu so ka Ghana ho ɛne nti akwan aworo ase ne nyina mpanyimfo hwɛ no ɔmo nyama yɛ a small scale mpanimfo nso kire sɛ saban ne bɛyɛ deployment bia na sɛ ɔde bɛyi nkrɔfo ama ɔma kɔ operation hot a ɛyɛ a wɔn mmɔ ɔno nso so amaneɛ ɛne nti na no pɛ wɔn nso so ebedi nkɔmɔ wɔn bɛka wɔn nsɛm de akyerɛ yɛn nso ɔba mpɔtɛm ha no mu a ɔn GPRT mpanimfo toto lɔre fɛ mu no mpanimfo wɔn mpɔtɛm nso atutum ɛne ɛde nkyiri wɔn ahyew bebree no ana ɛde aba na no pɛ yi yɛne GPRTU branch chair ɛwɔ akyem ɔdan ɛdin a yɛ nyinaa de nim no ɛne dwene ɛne nti wɔfa dwene ɛbɛjoine yɛn wɔ ha na yɛne no wɔn ankasa nkrataa a wɔde aba lɔre fɛ ntumu no wɔde aba no ɔbɛtena ase ɔne ne mpanimfoɔ wɔn akyerɛkyerɛ mu de akyerɛ yɛn and then so ya wada ɛno nti yɛde police diary ɛbɛbrɛ mo ɛyɛ ano ahyɛ ne nso ɛde ama me wei ɛne bibre ne ka ho ɛne yɛsi nkonwa yɛde ɛbrɛ mo na no pɛ yi ɛno nti kan ho na yɛnsom wɔ so mpa medin Obuoba Ofori Amanfo broken hearted, come to Jesus now. Now see, please come. Come ye thirsty one, come to Jesus now. Come ye broken hearted, come to Jesus now. Come ye thirst after righteousness, come to Jesus now. He's the bread of life, the living water. Come to Jesus now. He's the bread of life, the living water. Come to Jesus now. Nana, yes, we are about that. Yes, we are about yes, we are about that. Yes, we are wonderful. I can't say mix again, eh? Also, I can't use the air than the academic. Idiot, Tadi, Fancy. Another one. Then we will put our others again. Oh, see, yes, the air by there. Oh, don't forget, Obuoba Ofori Amanfo Maakye Ede ba ahinkan 93.3 FM. Nane nyamie sesanwe aba nane nyamie sesanwe nyame chimio Inti wata wo ama
what I'm for say. When you must say, also wanted to pass some more. Sending in your mere drink, and in it, what you do. Didi Babu, okay, and until so can I send Society Maakye live on Canada 3.3 FM. 45 minutes after 6. A free sub break up him say non juba body. One can sound him say, waves in Yankopon de Achaye. And until you be didn't come about one minor fun into my papa fra. And somewhere Abu Sono, you know, you be the moon come on, baby count. And then see ya wada. You about to Janso Kama. You about to just type BB. What to office what I say near my boy was so yana one ya. You two just type BB not to wobbles on here out. I didn't see what to tune you my year. And I don't pay we empire. Asra osusu Nyankopon de ato abrabo so se Awurade mana dom ne mobro hu enno so mfama wo awokoton Awurade mfa ton honhom fa nhyɛ wo mu na ene untumi nton ade enya sika ne bebre sanso so ena wo awokɔ akɔfa beton Awurade Nyankopon wonya wo kɛse na dom no so mfama wo ya driver ni na wo fidi ato ha no mo pay ya mesra Awurade Nyankopon se onfa customers if you left right and famra wo djuma ni mo na and then so you betu your own fast your own crying and if you somewhere de na no emu de pa you see do not fear their threats do not fear their threats do not fear their threats threats ben and I will receive you obi threaten wo say ensi wi o obi threaten say de ba de me pesa threat na hunu me peti and no pay osusu Nyankopon say me kan kire wa wutie me say mensuro sa wo mo kokobọ oya ye bebo oya ye bekun oya ye besewo oya ye begu aware no oya ye be ye usei oya ye be usei no ena no pay Nyankopon se men kan kire obi otie me anopai se ensuro sa kokobọ ne ehu ne ntenane no a wo mo bọ wo no ensuro mese de yin ensuro mensuro do not fear their threat mami kodin komo wi mra me ba na fe yento aso papa ni ena ya ye kɔ ne hɔ kokɔgye wie mu bɔbre papa otie nkan no pay mo achen wadaro mapo mboko de nyame adom endra de wa homa no wo nchen ye ya ye nsa nka ho da na me phone ha me kakra bi ye gidi se na de bibia de da na kwan mu ai okay and then already enso na mu na wa ha no mo a any moment from now e be jam mu sign na wo chirechiri mu etie ne dai you and then no mamenfa wa boss we dey mamenfa wo middle portions of the country no Kintampo sefi be kwai go so Sunyane Techima Kumasi ene Obuasi anepe ya nso no ebe gugu ema ewie mo na ewie na bebo ama ewie mo so no ka kujina be 32 degrees Celsius na oba eastern portions of the middle belt na say meka samankese Koforodua Akimodan achianse Boabo ofuase kede ne mpatem ho no anepe ya nso no ebe gugu kakra ema ewie mu no ewie na be yiniti ama ewie mu so boka kujina be 32 degrees Celsius that is for the middle belt na northern portions of the country na wale Bogatanga Yindi na Vrungu Tamale ne mpatem ho no neno nsu ensheda eni ewie mu ewie na bebo ama ewie mu so no boka kujina 34 degrees Celsius me nso betimi ato northern portions of the country bole betimi afete kakra ewie mu na fe ye ba coastal belt na say mpoano no fiti ya flau Keta so gankope befa tema nkran ha Cape Kusopon takwa ha faseni ne patem go no ewie mu be kusu anape ewie na bebo ama
we must be 32 degrees Celsius. Na yako enyumre mu no nkran ha eko pie so no nso na ebepete kakra. Nti ma nsam see eastern portions of the middle belt no so. As a man kese kofori dua akimodan kede ofuanse aboabo achianse ne mpate mu akopie suadru anepe nso no ebepete kakra ema ewi abebo ema ewi mu so no because of 32 degrees Celsius nti wi mbo bre na mbe atudwa. Okay papa yeda se ene bra we nya kyerɛkyerɛ mu ama bibia ne yɛbɛsan ba wo nkyɛn bi mu. All right. So papa ni ene yɛkɔ nkyɛn all the way from Ghana Meteorological Agency. Wɔn atena yɛkɛse mu ɛwɔ Nkran ɛna wɔde ɛnɛ sɛ de wi mu bɔ brensɛm ɛbɛkɔ ɛde ama yɛn no ɛne nti ya na wada wo ho so ufri adia hwɛ kwan a obefa so abetoto nneoma na wo ho ankwankwankwanko kyero yɛmfa afutu nsɛm no ɛmfa nto aso sima aduonum ɛna abo apa no pa no nsia ɛho kai na hyɛ ne nso sɛ dwumadie din ɛne Maakye ɛnɛ nso so ɛyɛ ya woda sɛ wo pa bisa na ɛnɛ da no ɛyɛ ya woda wate aseɛ June 10th ɛyɛ ɛnɛ ɛne nti ya no ahyɛ ne so de ama me na afutu nsɛm ni nkranhyɛ nsɛm ɛde na ne atoro din sɛ de ba de don't fear for their threats. And I said, do not fear for their threats. Do not fear for their threats. Ensuro kokobone entreni ehu ene saa nneoma no omo keka kyerɛ wo nyina mesi menya de ba de ensuro mensuro woni de entia mesi mensuro because nyo tu mu no oyɛ de ba de osusu ne wo wiase sɛ kristofo nyina bɛte ase no omo ahunu somo a de ati omumu no mo somo bo a anka de bia anka omo komantu anka omo mohu ɛwɔ nneema bi ho ade bo ono mo ahwe kristoni o se osuro odwene ho din a o se na enye ona akwa asoro o se ayemia na nso so misuro yare we yi abɔ me ne de misuro mewu asem we yi atome ne de eno ano no me mabiem me pa kyɛw anopai awurade asem se me kan kyerɛ se me nsuro ensuro saa omo kokɔbɔ ne omo ntrene no owuo ntrene no omo bɔ wo no yare ntrene no omo bɔ wo no ɔsɛ yɛ ntrene no omo bɔ wo no aho kyerɛ ntrene no omo bɔ wo omo ka kyerɛ se wo ho bɛ kyerɛ wa omo bɔ a. Do not fear for their threat. Yenhwe bibi ewo Bible nim 1 Peter chapter 3 the verse 14. 1 Peter chapter 3 the verse 14. The verse 14. 1 Peter chapter 3 the verse 14. But mami read hand mu one sana ba. I say but if ye suffer for righteousness' sake, happy are ye, and be not afraid of their terror, neither be troubled. Mama say translation na wa mu da. Or say, but and if ye suffer for righteousness' sake, happy are ye, and be not afraid of their terror, neither be troubled. Mama dia twi no so eka. Or say, na se tinini inti muhunu amane nso a inhyira ne mo na munsuro won ho o se na munsuro won ho na edi no kyerɛ ma mesin ye kinkan baaburo de ye yi ahwede no so kyerɛ oh debi asan ba biem kin kan babro de ye afi na mo so mo se mo ya advert se mo ye de yin o se na setene ni nti muhunu amane tenene inti okay tenene inti muhunu amane nso a inhyira ne mo na munsuro won huhu na momma mo akoma ntu amenti su biem na se tenene inti muhunu amane nso a inhyira ne mo na munsuro won huhu na momma mo akoma ntu anopa ye awurade asem se menka nkyere obi se ebia na yare bi na aka wato dem te ye se ubewu yare ne de wo bekɔ nsie do yare ne ewe den yare ne bekumi pa kyɛw ensuro nyagidie so ho betɔwo ukunu ba ontrene so ya obegya o madam ensuro ukunu otumi nya o nyankopɔn de ne nse beka ne koma ama abotre beba so efie hɔ no mo suku na wukɔ mu no unya sika mfa ntua school fees ani nti ye bɔ ntrene si ye beyi wadi me pa kyɛw ensuro nyankopɔn ba beyi obi am na ba betua
usuku fees ne de amawa san agin sesa ensuro do not fear momma omhuhu ntomo so momma mkomantu because of omhuhu mensuro menya de ba de Bible say ensuro Awurade ka mo ho abrabo de wo mu se mu odin de nanso ensuro Awurade wo ye de ba de o ka wo ho e wo mu se ni da so asan wo frɛ obi a to story de kyerɛ wo nanso so me si ensuro Awurade ka wo ho o semester no wo betua school fees no na wo be kyerɛ eso exams na ade bia wo de asi wani so sɛ Awurade ma ne mra mu no ebebam ensuro Awurade ani mu asɛm nie First Peter chapter 3 the verse 14 ene e ka sa asɛm no o say ensuro ma mu nsuro sansa Awurade o ka wo ho adwuma ni mu nsuro wo hwɛ de wi amframa ne asorokyere bɔ na ye wo sɛ wo bɛbɔ ka adwuma na wa hyɛ ase na wo bɛbɔ ka mesi ensuro koso a ne ye enioma na wakofa beton no sane customers ne mma no enti oyam hyehye wo se ena wakwakoje nkrofo bosia ena bosia akwakoje yi nkrofo meto ade ne wanya nkrofo sika de akoma wo mo mesi mensuro Awurade de atofo ebebrewo ensuro aduane no wano bebre na ubisa wo se sane ensuo yamura yi de nkrofo abetonie madam ensuro omoba beto wabie school o esa ubenya nkwada ma besua de ene maboka ya de nti o beba ni ensuro wo mo beba ensuro but and if ye suffer for righteousness sake happy are ye and be not afraid of their terror neither be troubled. Don't allow yourself to be troubled and obey. Kosua mo waninje odi ane se obebo mpaye no mo ani ajo akoma mu se Awurade Nyankopon ama de papa ati na no pay no owo nyoma papa bi de ye de e de ma se Nyankopon ni nyoma papa mfa ma wo a nka wo ma de papa nchen eni ta no pay de meka che oni se mensuro wo mo threat so ati ase e mo akoma ntu adwuma na wo mu no be ye nyiwadi mo akoma ntu obo no mo adwuma wo mu no ne kuma ye ne se ye pam me pa cho ensuro Awurade kan ho enkonimdie be ya wo dia anope Awurade ma ne honhom enye kase ma yen na omie ye nte asem e wona asem mu na yenya gidie se ono Awurade a ma de pa chen no won papa de ma yen enti se onam nanum asem so e de atodwa se ene ade bia ye na mu mema ye nsuro dia ene me nsuro na menim se Awurade adom e be kase Awurade ma ye na asem mu nti ase na onfa ne honhom mutu yen so e wa ade nyina mu on say yen den na yen ho ampopo e wo nioma wodo a ye de ani hunu ho e wo Yesu din mu amen. I don't think sports for no so I crowd wa ha me sorry so na me di ama wo mo no mo atwa so de ne ne e koso e wa goprama ne so de ato adwumadi ne so de ama okai say eye Maakye live on Ahenkan 92.3 FM trending stories ahudu obi e na no pay and also e call left right papa yi nkrofo ni abre ne so pa opani ono e na oda NIA ano professor Atefa ene enkofo ni abre ne so pa kana de Japan keka bi a kire papa no all right in here trend ne doso Amampanya Kufado si ebe yusu census data no they are planning for more effectively they are saying agati involved
a whole lot of things. And into your encourage Ghana for or G and say you know for Hunjimubi. A year population census eba so and Chibia 27 for so. Eba so much as you know for Hunjimubi. All right, and into Bebreka we won at 20 and open. I'm sorry to not sports for one to us. So we are besana ba.